Tell a friend to join Sumpa First Service. Sumpa First Service is all about committing the whole day into the hand of God. And pray for mercy from above. Yes, sir, at the hobo room, a rather what dome. Yes, our dynamo. Samre, baby, I will show you, I will tell you, so show you, Europe, Asia, America, Australia, continent, be all show you, I will tell you, and then Yamawache. Yamawaha, Yamawajo. If you say somebody, Adia some baby, Adia's watching baby, if we are swabble baby. Oh, cause somebody US and in Canada and in the Potemona a midnight. Oberemo Europe on there no call. London, UK ni o my Ghana modia morning. Na Dubai ni nimpotem ho o man no modia mid morning. And na ye fiada ye chia kofi ni afia mu nyina ya mama achen ya mama ha ya mama ajo. And now I dare chi ye ebusio bi bobra na wotwi ebusio bi twajo na wotwi eka abeto obiso na wotwi obi adifre ni obi fiba no kwakohia esan aso de free edadwa da besi fiade ya fon no wo adini ye nyame mobro hu ne nyame adoye no aso enti se wo hu adechiye a na erade osa ayeye ene wo ya de da ho nyina mu nyame aso mu hospital ho odehye no nyame aso de mu enye rade na aso mu a eye hwan enti nano no kan Psalm 91 verse 11 say wa hye na bofo ama so hwe wo so na wo ho amasa enti enye Erade abofo ni nyame tumi a kana wotwe ka wo ho ba asem efri dwada besi fiada na encheba aso ni papi na wo ho ba asem aso wo na ofie de erade atwetwa agema enotina Sumpa First Service say Nyankopon sa yeyi enotina Sumpa First Service eya danase David is saying, "Ko die na me die na de chi en na urade abasa no ekuta me." Obi ko ton ye yanto. So the ayire pastor said dey ya na nyame atwe atofo bi aba. Obi ko ni office na nya hogroma no. So the call office o call wadwuma so no. Onyame akayo. Onyame ehu mobo. Adentina enano pay on sudden travel partners on sudden trail kunyanimo. Foul phone no na log in call Facebook, YouTube, na send a link no ama afo France so and should be na afo France entina. And na ye jrenya kopon asem so e was Psalm 92 verse 1 and 2. Yeah, ni David be ya adwene meka David na meka Jesse bano. Meka onyontofo no. Meka Israel for hene no. Eye ohene David. Ye nyame asem nyina so na urade ase.
Yes, or there radiasi. Yes, or there radian coupon. Now, Otto John Maudin. Now, or two John Money. Or so soon. Or so dino. So, Kawa Doya Anopa. So, Wadoya Anopa. And no credit and a joke. And no credit and a joke. Amen. And then he found out here. The radiasi anopay. Ka radia doya anopay. Ne yina ye. Enyumre so. No, ma wone so na ka bebe kire de ohwe wo so no de o ma ne nkwa home ne wo mu no open your mouth and thank God. Open your mouth and now pray o ma e de en mo nyam ba se ne to ma show de ko ko en mo na wo wa no to mo wa no wa ba sa wa ma na papa ya mo ma so sa for ba da wa ya mo for na ma na na ma e brema wa so ma ma na ta fa so na ko ba so wa ma na si ya ya de shama e de na se ma ya to for ya da wa so ma you shut up, your brother anyone that check you Abba Muhammad never was in our yeah the answer that my war yeah the animal yeah the national war yeah the Toma war answer for that war yeah where you where you super where you are man here where you are our Jesus. Nyankopon shira opi. So there radia say. 1 John chapter 1 verse 9. Ose say pa mo ka ye form so a oye no kwafo ne trinini so de ye form so be cheye na obete ye ho afrimioma ente nyina ho. E person kwa urade anim se na wotwe nyina mu fonsude bia wa ye ti ono urade uko na ye so adwene mu na susuye mo Yesu moja hwego Calvary na enhoro mara to no form so be wa no na srema wo busua srema wo fie srema wo kuro srema wo yire no se wa ya de bia eye fonso de bia nyame fa nche wo fa nche be wa no bo pa asafarade ebrema ya pa ya wina so nsa bia ya wa ruatu ani mo asafarade se na de ki so mo je
Bishop Cabin, Mochana Casama, Mochana, and Tia, Mochana, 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 any year, it is a wasp, so you have for what's turning in Sasa Boradia, California, Jesus. And now no pay was sit down on pie bono our formal. And then you're quite riding and couple any man, a yama in the middle. And any penny, and a slab rather homo bruja dear on your coupon tino. So a pedi and a coma a ben no the share a dear buano. And then me church will be on Facebook and YouTube. Aisha Dauda, Ruth Asamoah, and a patient Edu, Juliet Mensa, and a Dodona so our Facebook. Benjamin to a Henemunina, a Genaso. Ewo US or Nyakopo Inshira. And now no pay ya Monsha Lenk and a Soma for France so enjoy it. Sumpa first service. Bible says I akuma muya fire the nam ye bowra to my one in my God. A brass will say ye tear Onyankopon asem. It's time for the word of God. Me say a brass will say a tear a futusem our Onyankopon asem. Some first service, yes, say a yajai o how ninja murate Na erate pay. Some first service, a yajai wa money ninja murate Na erate pay. Ene obi uko na yesu nyina wana ama otipo ya oya eya jai o hawa mane ni nyina mo mawrade Na erate pay. Ene ni papi wane nye ni papi wane nye biom wane nye adwuma mu esikasemu aware mu akwantu no mu ene wane nye ebiebie nyuma na ne nye ohwe de ne dwuma ye fo de ne faswa na ne nye obi akwa awade mu ohwe de ne partner de ne nam so na ne nye ebi awo ma hwewom ohwe de ne ma de nam so na ne nye ene Kristo asafo mu nyame asomfo ne nyame dwuma ye boafo ene nye eya jai ni nyina mu mawrade Na erate pay. Obi so say de yade eye no say de yare se tete no amana ne nyi wiase ebi kura say me nche wiase me say obeche wiase what Amen. eya jai o how no mu yade sem no obi so say court nsem na himfie sem etete no ebi so say ne nuama kura wakra amana ba oni containers okobia no nuama nyina ye bisi basa me say eya jai ni nyina mu mawrade Na erate pay. me say bibi nya wrade yo now Yes. and nothing as some perfect service wo
ho eno tina sompa first service say eya jai wo ha wa mane no mo ema Awurade na Awurade beye obi so tie o se matu kwan enume ho makopi obi man so enume ho o se o ha wa menam wo bi kuro so obi man so no o menume ho me se eya jai ni nyina mo ma Awurade na Awurade beye jai wo ha ni nyina mo ma Awurade na Awurade beye na wotwe me no kasa afa kasa matu den se Awurade kai me remember me oh God nyankopo akai nipa no pi nyame akai nipa no dodo na nyankopon egusu a oboa ne ma enti nyame obetimi akai ne tin eye aye biafo efese wede kai ye binom ama nipa no bi enti na wotwe me se bompai se onyame onkaio enra me no kasa se onyame kai Rahel nyame kai Rachel emra na oye oboni na opeyefo de nyame kai no nyame kai no wanom nyame kai nipa ye friend se Elizabeth emna wabwa brewa na nipa tu de din se oboni no nyame kai no nyame kai Jobo Job ayurahuni no emera na obronsam sore no so bronsam twere ne ho adwempone bronsam sen na japade Job se me kwa akoda no na me yodefo anso ade chen ye no me da so enye odefo 24 hours na Job ajapade nyina frenensa anso so Job ampaba never Job kura ne mudie mu Job ankɔhye baby enso Job kan bibi ɔse ɔno de ade baako na onim emra na kura tutu no emra ne namfofo nyinaa paw no nipa wa bra ma ɔmo adie nipa ɔmo ɔmo sika ɛna mu bebere mo hwɛ me mo tie me wokɔ haw mu no enne nipa bi apaw enne nipa bi asɔle atia wo de wa ma ɔmo aduane adie de nam wo so ama enne ɔmo anya dɔtɔ kɛse bedi ɔmo prebu abɔ no saafo no po na sɔle tia wo wɔna wa ma ɔmo bibie di wɔna wa mo abo ɔmo pɛn ɔmo po na ɔmo sɔle tia wo Job na ɔhwɛ sɛ ka ne namfofo no mpo ebe kyeche ne hwere ne namfofo no mpo ɛna ɛka kyerɛ ne sɛ obɔne so ɔhawo na abawo so anso Job sɛ ono de ade baako pe na onim sɛ ne dimafo no ɔtiase ente ya onim sɛ odimafo no tiase de wajeje tata e de watwa po o de watwa kwaye mo bebere baby a mo fire na mo kwan wa o kwasem wo hwe wo nchi a mo kwan wa papa mo bebere a hasu a watie e mo kwaye mu e mo aduma den mo bebere o prapra wa mo bebere o kwasesa bese mo bebere o kopo watwa kwan na so ni nyina mu o te koduo mo se ne agya no mo na one na ne nam nyankopɔ no wadi ne ye amen na bi nwere kenten na ebi twa sapɔ na obro sapɔ koton ebreda dwa efiada dwa okuada dwa ni nyina mu no nyamia so mu amen enunti nyame na odo abedu baby bi ote Job say me de minim say me dimafo no etiase ene ye jefutu sem so tiawa na ye de abompai yenka Exodus chapter 2 verse 24 and 25 Mose ngoma etoso mienu eti mienu yimu aduonu nan eduonu nom no yenti Awurade asem na onyankopɔ te wɔ na penisie no na Awurade nyankopɔ te wɔ apenisie no ɔkae na apam a onyame kae na apam a ɔne Abraham ne Isaac ne Isaac ɛne Jacob ɛpam ne Jacob
pamo ye na onyankopon ehwe Israel for no na onyankopon hwe Israel for no ohunu won tibia na owomu won tibia na owomu Ewurade be hwe wo amen Ewurade so be hwe wo so amen ama wo so asibi yes Ewurade be kai wo so amen Ewurade kai na apama oni Abraham Isaac ni Jacob o si nyankopon hunu wa penisi yes ene onyankopon hu apenisi bra o bra wo tashia do ho Jesus bra o bra wo adwuma suam bra o bra wo exams twere mu bra o bra wo aware mu bra o bra wo akwantu mu bra o bra wo sofudie mu bra o bra wo ministry no mu bra o bra e wo bi man so bra o bra e wo adwuma na wo bie no mu ene obi enu ne ho Ose na sika me de wura adwuma no me de toto shares keke na me tra me ba bia ka boso me ka sai na menya kwasem aso me dwure nipa ho kane o na me bie nnwuma sai ne be ya nipa bi nya binye aso sai nipa no wa gira mechi awo me chi se kan yes ebi so afa me so ayeye Oh, me say onyankopon obekai ho. Amen. Me say onyankopon obekai ho. Amen. O say Pharaoh bi ba ye no. No ni de no onim Joseph. No. Ento sha say obetata wo. Yes. Obeha won. Enabusu panyi bi tata wo. Ena ohene bi tata wo. Obi ajapade ye friend. Yes. Ena judge bia and that Omudina Passa of Omedu Assembly. And that baby assembly doing training in a good or shall assembly. Also, seeking in a son. I was saying a jay at Japadino. My God. Mr. Erade Obekai. Amen. Erade or your Dimafo. Erade or your Kamafo. And they just self for 2 7 so. I won't buy Erade. But some me, Erade Kai, because Erade Kai me. Erade Kai one on a bomb pass.
Yasama, Radia, Kayana, Kayana, Rabisama, Radia, Kayana, Wayasama, Sadaba, Radaba, Radaba, Radada, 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 in the name of Jesus Christ. And obi sun, obi say nipa amanisa sifom. Ebi say nipa bi amana enim ye gu ase. Ebi say na wade egu, na adwuma egu, na pomodin ne frɛ ne nsa. Mama so bibi ye urade yo nana. Hwe kwa nyame ye show. Hwe kwa nyame fa so kaye na gya no mo Misraim. Aso no ankasa wasane efre soro. Na wakaya pama ene kache rade se unim se wudimafo no ote ase na aweye no o obeye na obekasa aweye na ni o nyame bekasa ma kasa rade kasa mame di mame ume bobo yemi mobruhu ade demo o Yesu bi wa na sa bompa asafara ya pom I am pray. Sasafaradi mo prohwani. Everybody kayen. Everybody kayen. Otofunya kopa. Ana kosumemo. Everybody ba komoba. Everybody ba womoba. Everybody dawani atroma. Everybody tuwani trauma. Everybody so trano ne paduma. Everybody di atofama. Everybody pejani diabo. Asafari pejani diabo. Jesus pejani diabo. Diabo diara. Everybody man kamrama. Everybody man kamrama. Everybody man kamrama. Everybody man kamrama. Rapa papa papa papa. Brada bada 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 bada. Kadaban sadabadaba. Rampa da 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 da. Brada bada bada. La pala pala bada bada. Sadabadaba. Brada bada bada. Rapa papa papa. La pala pakada bada bada. Sadabadaba. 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 Radabadaba. Rapapa. Lapalapa. Kadabadaba. Radabadaba. Rampadadaba. Sadaba. Radadaba. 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 Sadadaba. Radadaba. Radadaba. Sadaba. Radaba. Rapapa. Kadabadaba. Radabadaba. Radaba. Rapapa. In the name of Jesus Christ. Yankopon shira opisa wo bompae. No nsia wo hoy e bompere no. O de no nsia na anopa de na bo. Anwumre de na bo. Aso ni nyina obi se no show. Ni nyina se free juada. E be se midweek. Eye okwada we ho so o hwe ya abedu efiada enne me kan kire se bibi nya urade yona enne peja na demu no hwe urade sa ka kire urade se enne dey me different me fiba enye nhira ka kire urade se oka no Proverbs chapter 16 verse 3 o se yemfa ye dwuma na enhwe urade nsa na urade obema ye hihye de na ye dey etim o so obehwe ye so wo ye different no asa so what the way if you and that can say we can see the shower sir to be a damanim appointment to be a damanim yes so yes be one bomb fire sounds you are going to some sounds your appointment in our soul What
Jesus Christ. Nyankopon shira upi. Ebi afe na wa join was Facebook, YouTube. Afe na wa join ye ewo radio. Afe na wa join ya eye sompa first service. Ene ye bompa ye jira Matthew chapters 6 verse 34 no. Or said debia ye body said dano. Bonne dosu wo denumu. Bonne dosu wo denumu. Empenyu fosa adie chene ya tinsem bonne swa ya yechi. Na chese debia no obone fo no wodi ohihye kase urade yesu enefia day any weakness any evil agenda any evil dreams I break out I roll it back right now in the name of Jesus. Open your mouth and break it out. Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More YouTube, Facebook, type I break out. I break out. Kasa urade. We can see. Urade kaime. Urade yamadom.
Mami hu w'animonyam. Mami hu w'animonyam. Mami hu w'adom. Mami hu w'adom. Mami adanseɛ. Mami adanseɛ. Wɔ Yesu demo. Wɔ Yesu demo. Obi bi a wɔhwɛ ya oni yɛ bɔ mpaeɛ. Megya Psalm 107 verse 20 so. So obi bi a ɔyare nyame sɛ ɔsoma n'asɛm kɔsa yadeɛ. Ɛnɛ yadeɛ bi ɛtete ɛnɛ gye wayare saa. Amen. Ɛnɛ gye wayare saa. Amen. Ɛnɛ gye wayare saa. Amen. Bibi a ɔhwɛ ya wotie yɛn a wɔdwuma eguo waware eguo ɔma ɛsɛyɛ ɛnɛ Awurade ɔnkae wɔ. Amen. Awurade mfa ne nsa nka wɔ. Amen. Wɔdwuma nɛ. Amen. Waware nɛ. Amen. Nɛ. Amen. Awurade mfa ne nsa nkae. Amen. Wɔ Yesu demo. Amen. Obi bi a wotɔn wa yɛn tɔ. Jesus. Wotɔn wa yɛn tɔ. Yes. Aka ɛnɛ mene wo. Ɛnɛ mefra atɔfoɔ ma wo. Amen. Mefra atɔfoɔ ma wo. Amen. Mefra atɔfoɔ ma wo. Amen. Mo dwa ahodoɔ mo. Nkran dwa ahodoɔ mo. Yes. Kumasi dwa ahodoɔ no mo. Jesus. Sunyane dwa ahodoɔ no mo. Tɛkyima ne nkuransa no mo ne deɛ Yes. akata dwa ahodoɔ no mo. Mefra atɔfoɔ ma mo. Amen. Mefra dwadifoɔ ma mo. Amen. Tɔn a yɛn tɔ ɛ. Amen. Tɔ so a yɛn tuya. Amen. Mo pɛ bi akɔtɔn. Onyame ma mo nya nneɛma papa. Amen. Awurade ma mo nya nneɛma papa. Amen. Bɔmpa ma akwantufoɔ. Mo a mo tu kwan na wɔtwe weekends yi. Nyame nkae mo. Amen. Driverfoɔ nyame nkae mo. Amen. Driverfoɔ nyame nya mo adɔyɛ. Amen. Mo a mo obi man so akwantuo mo nyame ɔnkae mo. Amen. Adeyɔ mu nyame nkae mo. Amen. Adwumasɛm nyame nkae mo. Amen. Kasɛm nyame nkae mo. Amen. Mo a mo ani da so asa na wɔtwe weekends yi deɛ wobɛdi ne deɛ wɔbɛnom woayareɛ tɛtɛ wɔ ɛnɛ mesrɛ woahia sika nyame a wiem nyɛ ne sankyerɛna no nyame ɔtɔ mana ɛma yɛgya no mu diiɛ no Awurade ɔntɔ mana ma wo. Amen. Awurade ma wo miracle money. Amen. Awurade nka nipa bi akoma. Amen. Nyame frɛ hyɛbrɛ mu aboafoɔ ma wo wɔ Yesu demo ka amen mmiɛnsa. Amen. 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 Ɛna no pɛ mi bie tɛtɛfo na tum na ne fiada yi ɛyɛ adanseɛ mɛsrɛ sɛ efiri juada ne sɛ ɛba ne saa no yɛbɔ mpaeɛ maa mo yɛbɔ mpaeɛ maa mo adeɛ baako Nyankopɔn ohia sɛ wobɛhyɛ n'animonyam enti ɔse ɔne obi nkyɛ n'animonyam enti edu adanseɛ brɛ so a ɛyɛ mo a mofra mo di agorɔ wɔ ɛyɛ call in be very careful hwɛ yi o nyame adanseɛ deɛ nyame anumonyam deɛ ɛno na ma Moses enu bɔhyɛ asase na Moses yɛ nyame adamfo aso ɔsɛ wanyɛ me kronkron enti mekun ato atwere nyame kun no ne furu kura yɛ hu enti duru adanseɛ brɛ so afa onyam Awurade mo nyame ayɛ bia ma mo no obi wɔ hɔ a adanseɛ brɛ na ɔba bɛfrɛ sɛ bɔmpaeɛ ma mo ɛyɛ hwɛ yi obi so na ɔfrɛ na wahyɛ da de ne ogyina so no de ne phone no ama radio no Elimas yɛ bi Yes. ba Jesus yɛ bi sɛ osi Paul mo kwan ɛwɔ mo nyame dwuma yɛ mu according to Acts chapter 13 onya ni fra enti nyame dwuma mfa ni agorɔ ahomakyen ka yada nyame ma sɔre ɛboa sɛ nyame asafo nyame ahinie no ɛmo bɛtrɛ enti deɛ nyame ayɛ biama no ɔka na apagya Nyankopɔn enti ɛna mebie tɛtɛfo no tum ɛyɛ sompa first service wo a Nyankopɔn ayɛ bibiama ɔfrɛ saa berɛ yɛ adanseɛ berɛ ɔfrɛ nyɛ na ɛnyɛ adanseɛ a mɛyiwo afiri so ɛyɛ ahyɛ no nso ɛfiri sɛ yɛwɔ berɛ ma nipa nyinaa yɛbɔ mpaeɛ ma nipa nyinaa 24/7 obia no ɔbɛka sɛ wafrɛ yɛ yɛnenam mpaeɛ ɛno nti ɛna yɛba fidi kɛseɛ so sɛ nyame mfa yɛ so na wɔn so so no oni adanseɛ ɛyɛ 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 ɛna 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 Praise God. Praise God. Praise God.
Amen. Picking pa for praise God. Hallelujah. Aya ma o neso kakra odi ni baby o kasa firi na dia na Awurade aya ma o sompa fesa. Ndi ya. Awurade aya de kesi ama me. Ya kasa. Ya kasa. No, no madam fubi. The friend no. No, obre me 5 million. Na just so here sika and Awurade e ka obi akoma ma na be che sika. So fa ko hospital. Me bom pa ye man say nyame a waya wadoye no me ukase mo kire se o yare nyame nsa o yade o Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby o kase free na dia na Awurade ayama o so pa first service. Mpacha ifeme wikana nikafufiri akra bikuso. Mo Yare no how etete ahitire yansu. oh when chime anyina so. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby o kase free Regina san brabio. Dia na Awurade ayama. Me pacha ade anyame ayama me se me na me banyam. Na ya na me frɛ e de ka kyerɛ mo. Nyame adom nyame asua na asunde na ni 2 weeks nti me da nyame ase se wa asua me ba. Hallelujah. So perfect service nyankopon asua oba na asundwe mo. Amen. Me de oni baby no share radensa. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Kantika udini baby o kasa free dia na Awurade ayama o so perfect service. Because that free spin test. Spin test. Yes. Erade boy ho ban ama de pediatry. Ashten so enkola mo ko treza mo nyina obi a nte bone ho bone. De erade ase. Hallelujah. Awurade a efri juwa da sabesi sabre o mana treza sasembo ne bia maye no be bompa yese omo mu twa wo Yesu demo. Amen. Amen. Onso betime edo wadanse aba. Praise God. Praise God. Ojira so. Hello. Ojira so. Odini baby okasa fro na dia na Awurade ayama wo so mpa first service. Papa me kasa fro so nsia da wa ta me. Ye nyawe ama me de edoso. And then it 3 days na papa na me yale me yafu ni me ti na me frem amobon pa ye ma me. And then me ti me yafu na e kwa me da me de nyame yanse e wo from TV. Hallelujah. Me bompa de no ma wabusua share densa. Bosu me mei nyame mama ho ma asem. Amen. Praise God. Hallelujah. Eya ma oneso kakra odini baby okasa fro na dia na Awurade ayama wo so mpa first service. Papa pacho ya fami ma adwa because if you born. Papa the Awurade ayama me mpa first service na me dia da ya singa me nya. Dini nyina hye. Me ba wo na what this and then ni start ye ne ya. And ye be for hospital mo si obesa glass. Papa this years na man glass. Ya ni left no and in the problem ni na wo. One day and then no call yes na ni so kasa. Last 2 months na had no call review. Review no. The call yes so na ni so kika. Ye ne share and ni right no kata right na left no phone he. Just me now a glass and last month the Maya had a copy and I just you know ya na wo bom pa ye gusto no and I make ku ne ni dia mi ga na me dia ku ne ni last month the Maya had a copy me didn't call ya didn't call ya didn't buy it doctors for now bon si mama nyan ko mo si je me ba ni na asate eba en ka kanta ya ya si fi kasa ya asate winning Hallelujah. Hallelujah. Awurade na wache nyuma papa said me bompa de obana ni ne Awurade nsa Awurade man nkokora wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Good morning. Good morning. Odini baby okasa fira de na Awurade ayama. Papa mpase frɛ me ama. Ya enre ni me ni ye me jasi atubo baby eguso. Because free kumase. No. Meni ye mi ja afide no anse ya tubo bagu so na me di so ni bi wo so me de wo so prensa ni nyina na ko. Hallelujah. Ka we asenya me di animunya. Amen. Ama me de wo she Kristo mojem. Nioma se na tu ni pa bi ana abeka won so na dane yade no.
amen also betimi abaso praise god Hallelujah. Can't you count Udini baby or Casa Frina dinner Radiama or some perfect service? I'm a name Francis. Like I said, fantastic album. Dinner Radiayo, Papa. Miss Danny, some past service. Now, maybe I'm a dinner Tamoson. Now, who anyhow, after so car, I'm here. Montana, repeated, Yan Abbey. My wiki, I may say. I mean, and Johnny Prayer. The question to name into Indian. But with Johnny, yeah, Papa, and your drum and your baby, I will be a drum baby, 7 quarter. Hallelujah. And I feel so no, I'm done now, I'm moving and I know. Your friend, I'm a customer. Hallelujah. Amen. Awurade me de wakwa wada ko shewrade nsa problem no ba mi no anso awurade wa solve dem bi ni nyina mo me de o shewrade nsa nyankopon koso ama wadanse bosome amen. Praise God. Hallelujah. Ide ma pia metia meku amen. Na o twere ade ye bia ma me ma ne ba ko abruchire ma ko ye ne yire ho ade e wa abruchire e wo nkran. Hallelujah. Wow. Hallelujah. Me de wase no ba no e share densa ye mama ware so. Amen. Praise God. Hallelujah. Dini baby orchestra flow na dia na radio ya ma so perfect service. And then last week and I drew the hard and things and me bapeni na boputri. Mama obi te me for atonso na no kwaye tisi na me friend you na me pompa ye na me se wade wa ko akase so the man na me bi sirano da within seconds to me den appears seconds na nyina ajaye when ya kind of say attack no anajo bombo no me bompa ye ma wo no ba no wotema ho se nya me bambo enkoso anya kese ma nya me nyim fro bonfo no sem amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fro na dia na me dey ma Paulina me kase fro amakum na dia me kan say free say me join ne Trumpa first service free November mu no ade anyame aya ama me edoso na de enso no de aya adwuma papa me nana ba ko yare na we pese ni so me de ya na etu twae. Hallelujah. Na pe de aka ne se urade bebo amene de da me so me baba ko nya adwuma be nya adwuma ye urade na we unana no how the friend no so no boso me oba no onya adwuma nya. Amen. Also betimi aboa wuram so mpa first service nyame ye adwuma o mo amofre won kran antimi anyina so nyina bomfre na ebe pekew Regina obetimi afre eye 0557 000 and 0553 89 adanse na wotin eye akachire wabusofo so mo nyo so mpa service no mo benya dance here. Praise God. They me ase Edra wona munyina pull me inside into me nyahwe na me wo nsu ne baako na me fa na bompa na de nunsu no and wa fe de me hu ya ne se me die ade chi na yare no hwem atua yera. Hallelujah. So mpa first nyame ye adwuma yese peja bibi ne ye nhira so a ya peja wonsu peja de bia o peja ya bompa ye gusu and dan hear them onso so obedi adanse. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fru na dia na rade ayama osumpa first service. Okase fifth wa me se me ma me nya akwa rade aye bia ma me o mi sisi ensuo no but the stress star radia ye bia ma me ma busia awurade me da wase ema wa France ne sisi na yi oyusu nsuo na me
mpaye de wo share radensa se Awurade ntu yade ne ohaw firi so nyame ma wa dance e mei adanse ya koma so adanse nyankopon ma obi nipa bi a wa join ye me fra dance so ma amen praise God. Hello. Hi. Papa Fido. For Christ o. Dia no pe dia dance ya se wade ni na. Odi ni baby o ka se free man. Me ka e fe mama sapo. Ka se free so am. Mama sapo. Papa na me nai. Na me nai. Ene wade adom. Me tini kodwum. Me se wade ntu ase no me. Hallelujah. Awurade na wapeja wafra no. Dia ka bi Awurade nyema wo. Tu ase kura ma wo. Amen. Amen. Eya ka che wabusua wo na fofo se onjo Sompa First Service na nya radio program keke na emom nyame tumi ne nyame ahoɔden edi dwumadi n'echi enam se enano pai ye mere no aye benti no menti memfa ofoforo bia na me bom paye amo bibi biara ohia danse kasa Awurade ka no fi ho kasa Awurade enano pai osumi mei me so kai me mami adanse na so memfre mini adanse e o fidi kese so Awurade mami ma adanse mama wade adanse juma adanse sikasama adanse Awurade mami adanse mama dance Awurade kai me ewa dance mo o Yesu demo amen ya me shira opi semre bia o join Sompa First Service every edadwoada ekosi fiada ene e de brewo ahomache no num kosi se no nsia ebebo enti next week Yesu ama ya besa ya shia e was Sompa First Service send abofo no catch Sarah say afida say ya ba betwam habium na wo no kro Abraham na mokutaba se bedro na wotwe se dwada ya besa ya shia e wo fidikase esu no na Awurade amawo adanse Awurade amawo ma adanse wo adwuma adanse nyame nte nanim kyerɛw na onnomwo na me bon kaye se enafie da so opebabi akobom paya eye Cedar Worship Center wo Kumase eye off Sunyani Road eye atwuma koforidua ene efiada empire bokese koso gidigidi anu odai amafo so fa dance akese eni frafo hu ade ebubuafo esore edam etu ayira amane ye ba TV so ya bobbo mo amfollow Cedar Hour no mo hu adanse ahodo mo amfollow Sompa First Service mo hu adanse ahodo omo peba che eni da so o me kan for rade mo say me ma wa ba mu na won so obenya dance ya numbers ni ebi opese o frɛ ye sign out yi 0557 967 and 0553 53 89 number back we kan ho 0557 30 90 80 0557 30 90 80 nyame shira opi enne bebe bi obeko bia nyame ma ensiwye sabre dia meja ama MCR na omama yakofa no nsia kase bono e dia brew. Have a good day. Bye bye.